mampacho 2011 na mene abranti bi osei Jeffrey ewo ho na nyinsen ba mu ba ewo na me ko school ntimi di ko school na ewo ye ntimi wo ye na me maame mo je akra na me twro wase no ewie ye enti mi wie no me grandma hwe akra na 2 years ana ne maame e ka se yemfa akra ne ma no na se bia meto school so ana ono so won hwe akra ne kakra nti ye de akra ne ma no ko akra nti afemi nso na me wa akra nti weekend bia na me kokosra no but me kwa na ni hwenimu na enhyeda enko yesa akra no nso no ohwe na from 2 years now to 5 years nti akra no nso na wonim kasa de koso bia no na wonim ti me kwa na oka nsem kire me but me de akra asem de me mfa anya asem na akra ne ka de nsem na kire o mpacho na akra ne ka kire me se yetimi loke no wodem ana ma mpacho maame no na on sheda ne nkwala no and no ne ma ne oni ne ma 3 girls ana neti satam no kra na pani no kra na me onya 18 years pani na no onya 18 years enti akra ne se pani no timi loke no ehye dem na ono wapie otimi su saa ya so mo de na efa ne ya audie mu saa okay saa ana afinzo ye no aduane a o me na onya sure so me didi na odidi mema de ya na se oba no e bema she we de wuni mema didi a to da bi o mu didi no de o me na de gira so me ka che ne se o papa no o mfi unti ka wano tum ne maame na afa ona o hwe unti ka kan kakra nti be yi ti afede mi amehwe de ekona na me frɛ me maame mo bo mo amane no mo se ne saade a me mfa akra no nya de embra nti me de me kofa ne bre me maame no ba efri wono ma maame no amfreda up to now amfreda 8 years ni wan freda bisa se ebi ahanam de akwa no koye no de nani kura ba be 8 years ni enti maame na ma be ma na de ne ba ye wo se be ma no onye de na ema o ba ye no mampa cha be ma no mfie akwala no omoa me ne yenhwe akwala no ohwado na enkoyi ana se wonfi ni sen ehwe ne kura de be 3 years kwa na 1 city krampo wo frɛ no nso a onfa wo frɛ na onfa obefa nso wo se me ba me send diska eno ano no se bia wonya be 300 cedis e de ba 3 years 303 years eno de bia ne say 1 cedi na 10 pesos busia mama Lee asamu a wode ebedan ye last week no ene yasama na bone tofa no ye se adwomo da ye te edifri ni wura no ti no be ma no eje pene ne ye kasa ye ehye ye boss ene day wodwa abo mu krampo na wotia ne na echi da no obehwe na waba na yetimi atena se de ye etimi atu ye na ene waba anase wonyama minister yen fra chief executive producer ma SOMPA komo be ma kokko obi atekokko na o mekire nsemu maye minister arotia na hote se medofo awade adom me wa efe me do ase ofo so ye kokko pa be ma no Mr. Jeff odi for ye tuntum ne ho ofe ne kala no daso oso ye kokko kama me do ase kokko se hu be ma ne ka so obeba won ni di nkomo wo sese odaroma me ni di nkomo no anwumre na o cry se no tu kwan bi sure na according to Bema no anopei ono ankasa frɛ me enya me na me frɛ no ono an na frɛ me sɛ akwantu no omokoye no na wo sɛ nkomu free ho enra anajo na omo antimi an free ho nti ena anwumre ena omo be free ho na wo sra badwafo sɛ ontimi antwema no enwo fom obeduru a obema matenenka obeba mo na aso na wo sɛ na wo ba nti wo de chewpa asimi so sɛ me fa ma badwafo se enanwumre eno ba bedru to bedra modabroma obeba monaso nti fa dwato ani se ye ne abedwafo ne wo ene yetiefo ne yahwefo nyina sa wo hye yebo enya amem abanya bo apayo okay yeah mati wadi nka ono ana frɛ wa pa acha de amegide ye se ye behwe na yasom sa ye kwa abedwafo ho no what is saying oho ye pa me pacho Brahima akra ni se munyi na nim ma no osu aha se no mpa efre ni papa me so munyi na nim enfama no wa fe o papa unim no
Chedan nisa. Wa hu ne pen? Jan. Kasego akasafidie ne mame. Wa hu papa pen? Jan. Wa hu ne mpren dodo sen? E wo wu nyina no. 2 pe. 2 pe. Jan. Oh. Wo gina sen? Form 2. Aya wo ko school mo a wo na fofo no ebi papa ba PTA ni ade aya na ede na ya na ekoso wo tirim. Ya na wo dwene sen? Ya na me nkwa ba ko tina me na me su. Ya no ede. Lingba ga ko tina me na me su. Ebusiafo asem na dane areho sem wo ha senum. Wanya mfie sen? 12. Wanya 12 years ogina JHS2. Ya wo ne ba ye nyina no. Mfie nsie bia mso hu ne papa na fe baako dako. Mfie nsie bia no hu ne papa na baako. Ese wa hu ne mpremie no pe ya wo ne ba wiase. O papa edin di sen. Ni minimane o sei. Ye wo ni mo ane wo sei. Jan. Enti ni din na da so. Jan. Oni mo papa etie o, e de asem e na pesa o ka kire no. Pesa oboa me. Ami ko school point to de ana. Ibuku kura anyi we ma me na mfo twene na me nkwa me tete ho. O pesa oboa o. Jan. E wo books tom. Jan. E fi se o ko school na ye den a. Me na mfo twene na me nkwa me tete ho. O ntwere bi. Jan. Adana o ma me se o nana se o papa se o su se o papa bana o hu nanim krampa nka hope no kre Jan. E de ntina ya ma o kasa Bize a woman woni in town ni ya ma ninje. e ya no wani nche Jan. ti ya na owura ho Jan. e bre twa to hu ne yeda ben No grana mo hospital was a man oba ho no. Oba ho na no sa ko. 8 years ni Jan. enti na wo 4 years Jan. wow o books no yesen Me yakika bo na 3.41 3.41 we textbooks ka ho ana de mo twere mo no nko a textbook ka ho a 6.5 Jan. Because akwase SOMPA krada na madam frame was say the books textbooks near you know e kwa was 3 million e kwa 3 million no nursery 2 enti we de na be kwa animu me kwara me enti was 250 me shada ka kire bi sa ne biam say madam na ska books na say 2.5 or na 250 ya na say was madam akasa o e 2.8 no the behavior ka me ra ho but ye de adane ayi o papa ka asemo etwa to kire no na ye nja wo kwan Me so wa mo amina. Bo ami am nyina. Ara. Yes ka na me sifia. Mami na ono ma me fia. Abrotia. Odi Abrotia on say abro se mo sifia. Odi me ra ho Asaso serious nyina. o se wo nyina wan hwe na nyina de en O sifia no to ka on fi. No ba no. Ka usina me ze man temeso kwa me pam. Abrotia yema ye tiefo ni ahwefo ya botifo nyina se ye besere wedie odifo de anu tum ye nkonkotwe ni school fees no me ene wo mu nyina o se books kra ye books no ni school fees ka ho ye school fees no ye books ene textbook no ye pattern ne mpobo ahye no yesere madawroma production line da so no momfra mo time me baye chi mame mi anka so mama susa mi hu de menye kra ayawra wosem akura ni nye school no obekọ bad ordinary ko eni asem akura ni nye school obekọ bad ordinary ko eni asem na wo bema wo de wo bema kokko akura baye wo watu uturu mo hwia wo ni nam 8 good years akura kura mpene nim kura hwe odi adofo no meboy ne ntimi mu akwa na so no nikwasem ye ka kire Jamaica we me mo kasa wi am me nkasa biem
me de mi ankasa me da ye de wo me esi wa hyebo se Jeffrey so amehwa akwala na me sika aka wiase nyina se besia akora mekọ akọbọ ne na twema so de ama akwada no ye beta wochi I swear me nya bi da ye beta wochi pa